Asha Abarabomu afutu Nyamsumu anida so Ade anije abiro ni panyina Sompa ebe sumnima Sompa TV Yabo Sompa ebe sumnima Owa fide no to Sompa Fato Sompa TV Na ya wani pama o Na unu arada Efisa Kodie munsemo ubenya Abarabo munsemo ubenya Nyamsum munsem ubenya Anije munsem ubenya Enyumpana kakuma ubenya Yamaimu amanyosem ubenya Osumpa dibra ubenya Ubenya ninyina ubenya Sompa TV Yabana papini suo Sompa die Ema kefiapa Akosua Agyeiwaa bia do shema mare mamunyina muache anaso bia me yatenase yade anopa no se Akosua no baba som na abra chase nanaka jase campaign meter waso yasene na anopa no se Akosua no agye afa bia shana so se wo kwa santemantam ko pokumase a ayo Sompa 93.1 ayiko FM FB 100.9 afa Paris France abrochimemu Adam for Parrot View, I also saw ye dem. Wakwata I 101.1. Takra the Union ya 1 Muchebi, I was Sompa 103.3. Tachiman I 106.1. And Asunyana 98.9. Wako and Kranzan and Quadranswa, I 90.7. Afedoma 101.3. The Quadranoson so ye demu live. I will honomua ubetumi aba na wababeti ye. And also I Sompa FM. Facebook also yadem aya Sompa 106.5 Sompa 106.5 wokwa obetumetie awo Facebook YouTube also ya Sompa 106.5 ana fe www.sompaonline.com ansam nyina den sam for da roma wakruche dia kwa kogu na nansam wa yedeba no ne yedi makoti no bi ene say GPRTU adwumakuo no ade asudwa se enche wo mo betete Womo beti transport fares so mfanchemi. Asante mantemu oposi fonda boman yeyi se wana Ghana Education Service abeka bachiri mu na enkoda womo de Akodie bi ekɔ school mu no watuso sa. Sara so ena enu akoforidua Court of Appeal etna se en womo de nsema hudo bi aba betudwa ede afa Owura John Peter amewo hu. Greater Accra Peace Council ana boman yeyi wade atudwa akyerem se bosome ba ko ananam ahemfo bedwako a awa santemantema yesi wana senkran wama yesi wo woni a wani so emra no bedi apomudin adwumayefo ya womo adwuma wo labs ahodo womo atwa de sredin krata tintintintintin de akoma omai chief of staff ensem ben ene won krata ni abeka wonu mo ne abode nyina abeda yara baba so mo me ne chireba sa aduonu aso na areshima ma shana so ai sempanyin force abonta tia betimi atwa so a na wodama base na na kaje se complemented de ko ba sempremo no be ma wonsin suo mu ansa na waham ane wase wode adansie mu nuoma papa ba se na doa anase mpo plywood na open cement iron rods roofing sheet ne nuoma wodo a ye de se dan free na hyase akopem na wieye na na kaje se complemented nko na abimuo wono ene wa adansie mu nuoma papa ya obetumi dia boawo na fe wo nuoma nyina da wotumi awie ne kama na wase woto nuoma no wasade ko jaw free bonto ya wanyo kapreba enfrefre ho bibia ne afrei 0204 345-040 na one anye woso secure sanitary pad one so ebo ye chidome na no pe wo ba se wo bra no beba
na wa feel secure da aya secure sanitary pad o eno nko a na betumi dia bɔ ho bra we no nyumako awodo ye nkaye bi ɛsoso ana wɔn madoma so yɛ sene a asomfo bɛnu yɛtena se bɛkenkan ensemi Akosua Agyeiwaa Kodie boaten anumedin anopamene Adwoa Asare abusuafo afei yenji adagye na yenkinkan kasebo no enchiemu enfama mo yehyaseɛ de free ahyɛnka kuo batan ɛwɔ mai emu Ghana Private Road and Transport Union ɛyɛ GPRTU adwumakuo no wɔn abɔ amaneɛ sɛ enkyɛ wɔn ba betetete ahyentuadeɛ boɔ so na bibia atimi akonkan na saa ensakyerɛ nyame yadoma mmene da ya ɛda yɛ nim ne yɛhwɛ nimu sɛ wɔn ebetu saa anamo no wɔn kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ sɛ bi wɔn ho ne tewomo anasa wɔn sɔre kwa no mu tu saa na mo bɛyɛ na kakra nie de wɔn ne mpanimfo ahodo akabie wɔn wɔ saa tenae no wɔn ahyase didi nkɔmɔ ahodo sɛ de bɛyɛ sɛ Ghana yɛsidi ya hoɔde abamuo na etimi kutia dollar ne dendendenden na nneɛma so bo ɛba fam ne de na ɛho bɛkɔ akɔhia sɛ wɔn nso wɔn bɛti transport fares no so na aboa mo manfo kɔmɔtimi hare wɔn kakra na panyini abɛdi akyire ya wɔkasa ɛde ma GPRTU adwumakuo no ɛyɛ Owura Samuel Amoa ɛnura wɔde tudwa ɛwɔ for God and country dwumadie so wɔ Sompa 106.5 FM wabra Professor Bochi ɛtena edwamuo ɛn wɔde tudwa sɛ ɛnɛ brɛde ya mene wo ɛkasa yi wɔn ɛbɛkɔ akɔhyia mu na nkɔmɔdi ɛfa sansɛm no nyina no wɔn de abawie na afei wɔn asi gyinaeɛ baby afa ho bo ne sane ba fom ne ade den na hyenkafo fa ho na yeguso aye ne timamfo kasa se ye won hyehyɛ aye fa so ansa bisa etimi aba bonten abrebia ne head ne transport ministries ne behia na ye team so mo ye adwuma ko hyehyɛ mu so mo so de mo report aba ne ehudi e be ampa na no pe ne ekosi nkonya hyenkafo company fo a ɛwɔ Ghana nyina no agye atumu se da benda na ye bete ahyentuabo no so ohamu nchichemu 15% of that on transport fare. You know, I'm not saying I pay nearly a whole release better abontre. Eni ya yekoti esesia yi eye penyina wakasa abedi echire ema GPRTU adwumakuo no Owura Samuel Amoa Asantema posifo dia baba to jaya watch us anchekra one Ghana Education Service and senior high schools mumpanyimfo ahodo baka bachiri mu na woman ne adesuafo ahodo a ewo senior high schools mu ahyase adi nkomo na waye nkyerɛkyerɛ mapa adiafa enei etuo anansekan ne akodi ahodo bi a edi ewu a yehunu sɛ enkoda no de hye wo mo ho ekɔ school mu wabra emra ema ho kwansa wokyerɛm sɛ wo hwɛm pa no a enkyekra ana wasa twitwe senior high ya no ya bonma ne se wo kese no suku ni akoda ya wanya mfinhia no edunsia gina form 2 wo mo ko hu se kyese etuo yi bi ahye ne trunk mu a eno mrama ne ho kwan so de sa etuo no ekɔ suku mu na eno kra ka ho bi amatafo pankro no divisional police command no akwa kyera brante kwa no a wo wa so obetoto na no na baabi pɔte a wonya sa tuo ne friye ɛrekɔ hyɛ ne trunk mu ɛwɔ suku mu no watumi akyera empanyimfo na wɔkyerɛ sɛ wo hwɛ pa no a sa asɛm ya na ne nsa so bi asi ewo bantama senior higher nam so ema akoda ba ko nani eya sai nam so ntia posifo ntana sekura anya nhwehan ema sa nneoma no entumi enkoso na DSP Godwin ahianyo wono ana epe uskasemafo edema asantemantamu wono so mpaka se edi honkomo na dia ewa yehu ensanansia na I say ACC into as part of your education in the wielding of arms, some like unlawful possession of firearm na dia no say yedi inyoma to akwemu ne the various stakeholders Ghana Education Service, senior high schools, any other institutions bia, so you have to collaborate, interagency collaboration. Yes, say yes be ko school no na any school kola na kodi nkitawo atechro mu ne omo bi na parents no so masita because we a parent don't him say it true on license it true he say locally made place to your license so Ghana it is okay to true we now the question on pass and no question on your no baby kofa o parents no kan woni say embrace o mu ade wa ko gina ko abo ko edu witine anye yi a ye du kwa ko tu fiase enti eyade a eya aha dwene aya aha dwene wei aya santemantemu post kasema for yera Godwin ahianyo
Yetwa so ewo ensemfofro emu na enura Court of Appeal ewo Koforidua eko asetena na womudi to just say opanyini bia ye friend of Professor Margaret Kweku eni afoforo bia eka ne ho ede nsem bi ebedan court no efa wo manfo bia ete Santro Kofi Akpafu lolo bi ena afa lipe ya sankure nyina no ewo framantemu na ebusuafo ebeka ya afimpinu eni aduonu abato okese no saa enkuro makomako nan ya mabobo woso yi ntimi enya akwenya anto aba amfa nyi obi a oba begina wo manemu se mrase bedwani enti ukọ hohoi abato empeso so a mrase bedwani ana kane no owo no mo Owura John Peter Amewu ono ena na ehye saa empotem ahodo yi eno ena Professor Margaret eni nkrofo bi e ka ne ho se enya de a wo mbetena se aye nhwe han ama saa de no akoso deda bi no kura no saa nkrofo yi ase emperifo yi wo mani esisi wo mo ache wo mo akọ abato komisa ho ahwese wo mbetimi akasa asem no na wo mama saa nkrofo yi so opanyini ba ko obegina wo manemu wo mrahye bedwam no wo nso wo ma no di nsem aduru dwam nso ne nyina no kra no amfoi enti kane mrahye bedwani John Peter Amewu ya no ogira mu ewo hohoi abato mpeso aso no wono ena na ehye saa empotem ho no mu a ensemi ebeto dwa na Professor Margaret Kweku eni afoforo nsem a wo mde kodan court no enra na court no ade atum se eye no kre ensem a mpanifo no de ba ye no wo mati na so pamu na adanse bia nso edemu pefe se ensem a mpanifo no e kan no kre ewo mu enti se ye kasa ide Owura John Peter Amewu kane na wo ye mrahye bedwani ede ma hohoi abato mpeso aso no court asi no kwan se nyade obekoso edi dwumadi e wo ho mpo biem ade ekura ono akasa kra no wona enye MP e wo ho biem ena afa nso so ebra no wo ye MP no wo ma tro ede akoma omai mrahye bedwam achi amehene se emfasodie bia ne benefit bia esefata kane MP senka woti akonya so no wobenya ede afri sa ampotem ho no mo de wo mo akire mu se enya de a opanyini no wo betimi anya sa akonya na enya sa benefit ni nyina na mranim ni Owura Chachu Chikata ya wogina mu ede ma me Margaret Kweku eni afofra wo mo de ensem no kodan court no wo kire mu se court no ama mo hu se bibia da mu pefe ya eche se wo mo nsem no ensuo gira mu ankasa enye asem ketwa na so nsem nyina emu no mrahye bedwani na lawyer ni ede mo Owura Peter Amewu ekire mu se sebe wono ne client no wonye hwe enye ono ne sore ya no wo se wo ba be MP wo potem ho na sasubuo bi wo ho no mo a wo mo mfa embo abato komisan Ayodun Kadia to Monimu Dada, Sir and sorry about Sir Dunum Bia Calvary Baptist Church and the Lighthouse Chapel International. One more I can be a dear one more boo, Nana Mahim for Bejakua, I want Cramantemu Amra Suipa. I can be Ama Accra, Peace Castle, Adia Tuja, Ya was Serapa, Sir and Nay, Bible no Crampoa can pefe, say your Fakasa, dear money for trading Poso, dear Manua, Cherasa and Mraya Juma, and T. Amfa one Sabia, Wuniano Sumyame, Nana. Nan majesha wa momra ne kwanso aka se bia me kwa kwasum nyame nti na no se me mo entwene me entonyom mayansa enu nti no me de mebuso na sa amra ne nyina me fa nya adwuma sansa me sum nyame wan mo chiransa sa ne ma ne nyina no yade asabio wo ya na se wa fa ne die wo buo amfa amana na mayemfo a won kramantamu nam so nti wo besere wo so me ba ko de sabio nsere ne akire bia se asore awodo ne nsofo a wo mo dada san sore ne nyina no no won ba ya so bra ama mra ne won modie na wono de wo kan waka ne pefe sa wonni a wobabu mra so no e wo se mra tumi ne wodi ema no yeye na tetene ne ya woda Greater Accra Regional Peace Council ano eye Reverend Samuel Kofi Osabuti wono ne nsɛmtwɛfo di nkɔmɔ a ensɛm nyina da oboye mu sei. So it's not that there has not been education long before 1 month to before the public announcement of the date na kasana ye tweet to the press na press in the campo release and sana obubeda nedi ye ntwema bibi because that sometimes omo accuse say meanwhile Sajbe we peace council nejuma but we first as part of the peace architects no ye nyina ye mba ye say religious freedom enti womo really part of their religious faith they say do sabri ya obi na ye dey na koda apart from that they affect Christian council so enti yeah from there tell me how you betting educating members every year dia you nya entrophobia or who first some dey obebu mralo so na obebu mralo so dia say mralo customary law no and dey do bit so no public things yanko gbogbo ekoye edede yi ni na no omuni I was your way, I am
Medical Laboratory Professional Workers Union eye apomudin adwumayefo a womo de womo afano womo ne hye lab ahodo ene emu dwumadie na womo nkabomu koya tro adesreden krata tentententin petition yi ebi e de akomo man chief of staff over Julius Debra ya womo echiremu se womo ha nyina ye ba akopɛ eba apomudin dwumadie ahodo emu a asese bia ban no ya yenyiyimu kakra na enkrata no emu no trotwofo panyiri de ma ekuo no Dr. Sifas Kofi Akoto wono ena nensa ehyasie wo kyerese adwumayefo beye empemo miensa 3000 ni akire ya wo mo awie school free afimpinu ene edunkron 2019 bepem se ye kasa dodo no adaso tifie ya wo mo nya adwuma enye ni nyina ene se clearance kra ban de bema wo mo na ya to wo mo apete o main labs ahodo no wo makwakwa ye adwuma ene kra kwakwa ye boachi bidin na wo mo nsem no emu no wo mo eka to aso se nienti a womo kase aban no yenhwehwemu enyiyimu ne se wokọ apomudi adwumayedie ahodo emu a ye wa nurse fo ye wa doctor fo ye wa physician assistant ene wo mo kekan kan nyina sa ankrofo yi aban etimi ma wo mo clearance midwives fo ne general nursing fo ne nyina wo mo nya clearance nya akwanya ne wo mo post wo mo kokoye adwuma nanso e ba lab professionals ne dia na aban yi wo nani ede ama wo mo ekyiremu se sansem no a ekoso no enya de se hadwene kura wo mo se de atwa wo mo ensoro mu kura ne se wo kwa yaresa bia ahodo no a management na nkasa etimi fato wo mo ho so se da bi se aban nyamfa lab fo emre ya yankasa ye hia bi enti wo mo kọ ekofa wo mo no wo mo de hospital no ankasa sika ya wo mo nya wo honom no e de atua adwumayefo ne ka enti se hospital kuratimi etena se ehunu se da bi wo mo nya wo mo an wo betu na mo eti se ya adenti na aban na ankasa de we wani e de am mo nti wo mo se wo mo nsem wo mo kanyina ene se animani wu ya wo mo ya adwuma ana wo ma wie school free 2019 bepem samre no aban hye na clearance no wonyi fa free honom no wo mo so ento wo mo pete nkonko ye adwuma no wo mo so boso me so a wo manya bibi ato wo mo yem anopa no nsia kase bo ana busua yade ne nyina da ababa somwe na hye nso ai sa na ka jase can implemented akoba sempremo no wasesefa na dansie cement iron rods roofing sheet plywood na wope building wires na nyina no eda na bam se wo betumi aboa ma wo dan no watumi asiniye anamesi wo kina mesi wanhwe ya kwadwira bekan be wie kire ya jeso obekọ pension mu no na wo de wonsa akwakwosho damri fam he na abekọ akwota ekoba no sa na ya na akwakoya rehosem eno sa ne bi na unia eya na do ni akwakwosho wo nananom so wo maso wo se wa mobra eno aba behwem bisa ne ma nyina no etwem sanse na keje sia da woromanti ene adansie mu nioma kyesa yeni ne nakora wo se anei wo wakra Kumase Tachiman enkranza babia watu apete wonom na wono nkoa na kyese wo ba na wo sika sam no krampo no enkoyi ya wono yan hyehyeye edefa ho mpewe na apede 0204 345 040 0204 345 040 secure sanitary pad yenyawa ka boa bichi yare ye kwa so ne nyina no yese ene wo ba yen ama ma yese pia sita ema ye ho atoye sanse bo so meso asane na nke ye bra ne beduru na ya dwendwene ho wo kwa so hwebachi mame me tena se eya hwe se me tena se na me sa sori ya e bia na bibia machi da bi secure development ene ma nyina ho atowo mo na wa wo nyante secure nka no hwe se wo baba wura leading shops ahodo mu wo kwa wo so pa secure sanitary pad secure sanitary pad sanse eno ne papa we no eboa wankasa ema hiti mo wahemfie ho eno achi ne rashes awodo ene nuama bia edurumra bi se oba wo bu ne nsa na ahyase a eba ba woni nyina be free wo ama ho atumi ato yie pa aye secure sanitary pad wose quality shops ahodo mu ene me ya ye ton pass wo kwa wo so pe secure sanitary pad bi wonsa ebetumi aka bi raso ne yegina ne yeda ye ho tew ye ba ya ka chi no ye de beto so Dinam se menya foreign call. Hello papa wo doba
do be a new. Say me feel London, Echo US. Eh, na no kwad wo kura fa me bo mamania. Na papa mo ho te say. Awurade aduma haboko. Na ko jejesi. Eko ba sempene mo. De woton adansi ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi wo bo adwuma kura sere kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndin sa na. Eh, papa US hakura de. Na ko jejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adansi ho niam de a. Obia se na ko jejesi company limited. Na matese wo bi depo kesie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adansi ho niam. Na eye no kura papa. Oh, no kura pa. A police station in Chenhua. Eh, akwo ba sempre mo no. Onye mereda. Hwe, we kura no miensa mua ene obi en foforo yawo. Ba ko abu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokua se nkran ha. Obi ase na kodwogasi eye bemaba e wo dansi mu. Oton cement, iron rods, banding wires, and Adwoa plywood and just said about dance roll. Te se bibia de hye adansi ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wo du ka mu a, wo kodwa free. Akra we Kaswa depo ene pokrasi de no kra to nchen a wasa obu akoteman Tantra Hill Iron City amanfrom wasa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen a ebi so magazine road head office no wa bie depo kese so e wo da de ntam edweso Akra road Femeswa opposite Alhaji Celia ampaba meboshen Tanoso Breman and Amanfrum. Numbers of man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kojesi Company Limited. Hey, a Kuabas in Primono. Kweku, minim sawa she. Me kraman nane. Now so ebony show one embasso. Mane Honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom only and then it's not on, but it does got as a condom. Point homeopathy clinic. Ghana had the obi enim say your prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na e endpoint homeopathy clinic. Anase e kidney, e liver problem. Wo fa baby e na adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra endpoint homeopathy clinic. Na ye moa wo. E ma ne mema mo pa wo. E ye endpoint homeopathy clinic. Wo mo da mufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathy clinic ahenema kokobe kumase ba ko ho eben angel educational complex no na Akra hanso so de wo mu ginemu ankasa e was painted bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obi a ebe kire wo for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu demufua medo edra no pa wutimi to boase etwitwiwusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo. Yas Herba, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. Ebusian Chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kran ha. From Leicester Ghana Limited. And was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited. And the Yas Toothpaste mo ahuduo. And then the brush abejaso abebuaye.
Kasiebo Agyeiwaa Agyeiwaa mpare de mo se semonya bracha yai na ya to aso akwasa so ababiem ara mo nyina mo se ya to ansam no eso na Sompa 101.1 ye no awata kwayo nuanu ma won mo honom so atu anamobi we ayoma Ghana ya resabia hodo a eltwa wo man wa hia chichiru anita kwansayem na won mo ko ye kokosho ya sapom de si achiba no a anya bia ye rokofo apenso eba ye no eda so ye adwuma na mu nsam so atisei na ano na wo mo baba amane ye ye ntie sai ada pa so ye na agu abonten ne sika pa ye acho se ayaresabia hodo bi no mo agye enya sem keto ma woni ya obekita apomde se achiba na wo de akwaya sabia de na so mbahwe se obetumi age usika ade aka ho bi ma municipal panyipa ya wakasa ade ma National Health Insurance Scheme ya no wata kwansoyem owra beneza eto hene wana Sompa 101.1 ya no awata kwa ade nkomo ya wosre pasa sade we de ya rewosem ya o mechesem pa na wekura no sankanya Sompa ya dawroma ana yebabo won mamania enka won monti asem no kura eho maache se bibi se yi ekoso nam so nti won mo sra se yemfa nche na momu no won bekoso atumu na mo no ahwesa sade we ebintumi ensibiu and I'm all bebre na NHIS yetu ewo ho na saadi we your friend no illegal charges and now co-payment or unapproved charge and no na edi adwuma na any atrache because deeper no press obeto bobaba no man na no man so prebebi o ejina ti de bia wo ye no no so o improve over ye nka se o munyina binum eye bi kura mpo a mo ye adwuma wo no ye wabra authority ti no eti ye de ne se ye bekoso ane akaka nti ye wo committee e friend no payment committee manager ka ho accountant ka ho na me ye adwuma ne se ukọ na se ye ji usika bi ya je o charge bi a woni nje ho a frɛ anaso se bra ho na mo ansa na no bo modi se obenya evidence because evidence is the game receipt nipa na o ye o no be kai no se wo ne papa ya wo te Sompa studio ha wo na wo James Aska no na yeso ya ye investigation I was sure why Agyeiwaa Ebeneza atu hene na yetene kana no chino obanye para mananso wa no obeto aso kire se wa te bribi sa ye frɛ no doctors appreciation fees na sa fees no kra no ya se woni ya wantua na nya 1000 Ghana cedis sa nneoma no nyina da wo ba betwea ba e de ahwe no se obekɔ facility bi na doctor be catch you say meje appreciation doctors appreciation fee where does this one falls eko ewo he na bi kura 1,000 say wa kɔ surgery it is a nipa no okowo ono ano wo yi anaso say wo na wo bo anu wo ya atu so an fa wonka ti wo kɔji sa appreciation fee na eno wo dia na wo ji so mpo a enko hospital authority Abusiano atene kai aye municipal na panyipa yo kasa adema wan water kwanso ayem ye Robeneza oto hene Kane sofo ya no show mai sikasem eso Dr. Mohammed Amin Adam en wodi afutuo akwama Ghana chichu ni aban se womo enhye no womo ankase US abino de tariffs ahodo na eto bi atoto yeso enti no womo so dane bie na womo ayesa pepe de akere womo so womo aban no wo se bia na yetu na mo bisa no a de ohawo abre o meisi kasem entotoye na afa ni tishu ni sade ye nioma agent na so nkakra wanhwa na eniema akwakosei na wode nsem we nyina etudwa na UPS National Dialogue Jumedie ya ekoso enra na wabra wo kasa no wode tudwa se na nsem ntemu ye nyina yeteye se US aban no de tariffs ahodo bia ba beto o man Ghana eso niema ye di efri o mayi ekohonom ene yenye Ghana nko a en wo mo eti bi ehwiaye Nigeria ene South Africa ene aman ahodo bi nso ka ho ya wo mo chese sa tariffs no ha mu chichemu be ye dudie yade a Ghana ebetua no wo chemu se ebe ha dwene papa se ye di nioma efri Ghana akọ US ni agi eto wo so no ebe ma eniema ukọ US a ubenya ewo edwama so ye Ghana nioma na ebeba afom kakra sanse bia na se ye de nioma na ekwa sa ato na no odi nti no enya de se wo mu betimi atua na wo kiremu ese sa de we de ya de ebe ha dwene de enso wo mpese ye begire no so na o my Ghana so aka se ne US ye nti ye so ye bi se ye kofa ne ma firi US aba Ghana ha ne so ye de eto ato so ene atika atikpe wo se sa de ne de enya de ebeboa kra na emom wo hwe se eniema hodo bi wo ho no mo ebeto a yenye na nimanimu ya na entimi emwa ema Ghana yesika sem no so entimi enyane na so
I was sure you call obi my son na Mexico near dream. Na Mexico ana yate se wanum woman never for no nipa mienu one makwato na ani edin ya yansaka ye no aye American Sanchez one wanya finchano aduno anafe Adar Jaur Maldonado Marcus one so nya finchano aduno miensa na won mo kanipa mako ahenu adioso enso ya na chese won mo hwe no akwakoye bi aboa ewo Mexico won mo nso wansu ahodo ye wo ho so na rewosam enese enipa mienu won mo koye chese won mo ntumi amabiem na eno aka ho bi ama Mexicans no won mo adenhya mapa aguakwan mu a won mo ehwe sane ye be na nipa mienu wo batumi apa won mo kora sanse druma bi ya na ya se wo do kra bato wo de ama wo man se wo som wo man honhom no kora mu na wahwe se wo man ne betumi akoso na ebewie kire no wo befiri mu ebra wo ye wadwuma saa na eno aka ho bi ama Mexican Navy no commander ya woda no eye Admiral Pedro Ramondo wono ade atudwa ya wo kire se emu oyopa na so makonim nti won ma hyase a won mo hyase ne beye na America Sanchez ana fei Adar Jar Maldonado no won betumi apa won mo korabra kama na atuo akwakwatwere de twere ye gina we so na nsama hodo eboabo no nyinata ye de asina nsama we de bae no de de makoti no bi ene se GPRTU adwumakuo no de atudwa se hwebe nyame yadom ebedu memene dade na wo matete asentuade boso sanso anankramantemo peace council so adetudwa sa chasa wo hwemu a ensore be se dunu mu a won mabumra so no wo manfa mra nya adwuma emro so ni wo mbedi medical lab adwumayefo enkabumko atro nkrata de akoma chief of staff se wo monhwe na wo ma wo financial clearance na adwumayefo nya adwumanye owa hene a champion wono yo Sompa 101.1 takwa yansam chireni ena wane mpanyefo de nkomo awota kwansayem afoma Ghana yapon din se chiba no ho na wo so de amane bobi atudwa Enra Court of Appeal etna se ewo koforidua ensema hodo a wodi atudwa efa owura John Peter amewu hu no yede emu nkyeremu ebremu Kasia boy for Sompa 93.1 Kumase Sompa 101.1 ano yatakwa ayiko FM anso fa bi ewo Kumase kro no ana no ye 100.9 na woko takwa dia na eno aye 103.3 106.1 aye tachiman ana fei sunyane ye 98.9 enkranza 90.7 ana doma 101.3 dikoda na sonso ne yatam aye Sompa FM Facebook 106.5 ana YouTube no so na yadamuo secure sanitary part na dawroma ana na kejasi company limited wo munyina so yasenia yara kase boy ababasom ya mawremfi sa hajia special foods wono nko ana no aduane papa ya chese magi bia nimuo woni aduane we mekasa woyam sabio ya oya da bi hajia de na aduane sofo mo na pai edepa wono ye delivery kwa ba bia ntitonsa fra wo moy na wonfa bi emra wo ne number ya 0246 359921 0246 359921 End Point Homeopathic Clinic in Sunye was obey free pa sa obana bema wo pa wo prostrate na ha wo anasa bema e wo mu akwakodo so ntimi nsore de oni ma na Johnson Odwunso wi ana de ahye ho a eye End Point Homeopathic Clinic honko a ana dokotafo betimi ahye wo wo shell signboard on ma Spenters Road Accra e honum na be wo ma Kumase so ayenema kokoben e honum so wo ho 0244 867068 onsa abeka won mwenu nyumekwa wodo a wodom so yo sene na no pano seka seboyi yeden ka chema begu ho asew agema wo asomfo be no ya ba ye no ayeme Akosua Agyeiwaa Kodie boaten mene Adwoa Asare yadamase amamonitia adehye